Engineer Ralph Agyapong, wɔno na ɛyɛ yɛn wura Kennedy Akompreko Agyapong ne nua Pipo na yɛne no ntwetwe nkɔmmɔ ntie asɛm no mu yie paa, ne mpanin se akɔm ne nkyeremu. Law, me mo akye. Kwame megye wo so o. Na bɔkɔ deɛ. Oh, yasɔre deɛ Kwame, eh, na wo so ɛ. Bibi akama paa. Eh, deɛ ɔbɔ kata no arepɔte yɛte hu social media sɛ yɛwura Akompreko Japan eh, wɔne eh, chairman bi de abɔ ani ɛfɛ sikatua ho ne video bi ho adeadeɛ na nkɔmmɔ yi ɛte sɛn ɛbaa ne sɛn. Kwame abɔ abɔ ani deɛ word no so. Ya ɛɛ wa wonim ɔ northern part of Ghana ɔyɛ tɔ. Delegates ne kasa na ɛɛ ne abasa ba Accra abɛtoa n'adwuma so. Nti ɔyɛ yɛ akɔduru Sanarigu ɛna ɔ advice delegates ne sɛ chairmanfoɔ bi agye sika kakraka ɛna ɔmo akɔto aba ama ɛɛ particular candidate na mo mo aduru mo so no a mo kɔto aba no, mo use mo conscience ma mo nto aba no at the dictate of any person because ɛntumi mmoa mo. Eti ogu so a ɔno ɔmo kasa naa na chairman no sɔreeɛ ɛ gye microphone sɛ asɛm a ɔka no ɔboa na ɔ proof of asɛm a ɔka no, chairman bɛɛ na akɔ akɔgye sika. Na Kwame deɛ di kan. Na ɛno ahene chairman na ɛsɔreeɛ no. Ɛyɛ baabi a Sanaruguo no ano ɔwɔ no. Asanarugu, Sanarugu, okay. Na ansa na mɛkɔ asɛm no so ma menka asɛm kakra. Ɔhu sɛ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɔmo no ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛ distract ne campaign a ɔreyɛ wɔ North no. Deɛ edi kan yɛ ɔpay courtesy call on ɛɛ Yana ɛwɔ yɛn di. Kwame yɛ wɔ hɔ a na nkurɔfoɔ bi ayɛ publication sɛ Yana ama Ken warning. Kwame ɔhwɛ na ama Dagbon issue statement with ɔmo official letterhead sɛ deɛ nipa binom abɔnten a ɔmo ka no ɛnyɛ nokorɛ. Ɔmo ahu sɛ ɔmo yɛ biribi a ɛnyɛ yie tu. Ɔmo yɛ biribi a ɛnyɛ yie no ɛna chairman yi ɛkɔfaa ne deɛ baeɛ a ɔde yɛɛ nneɛma a ɛho hia a ɛkɔbaa sɛ ɔyɛɛ saa no na afei delegates no a ɛwɔ hɔ no abufuo abɔ ɔmo mu a sɛ nka yɛn prevent ɔmo a nka ɔmo nso chairman no deɛ ɔmo ne no bɛyɛ no nka nya awia ade papa. But Ken etumi indeed ɛkyerɛ ɔmo sɛ mewɔ proof ɛnie oyii ne phone na ɔde kyerɛ ɔmo sɛ monhwɛ proof sɛ nkurɔfoɔ ɛregyegye sika. And and waka over and over sɛ ebi mo agyegye 100,000 cedis ɛna ato aba ɛma particular candidate. Na deɛ na ɛwɔ ɛwɔ yɛwura Ken deɛ no so no na yɛ special delegates congress no anaa? Special delegate conference no. Conference no. Yes. Na wɔka kyerɛ delegates no sɛ sɛ obi ba wɔ anim na obetumi atua 100,000 cedis ama adeɛ a, nto ma me. Ɛnto ma me. To ma saa, to ma nipa no a wabrɛ wo sika sɛ ɛɛ to saa ba no ma no. Na ɔyɛ ɔyɛ no below deɛ a, ɛneɛ ka kyerɛ no sɛ wamfa saa ma wotumi nto ma no. Eti Kwame, sɛ ɛgu hɔ no kakra a ɛsiiɛ no no, na menim the reason why a. Obi nso bɛka sɛ sɛ mo soso mo nam yɛ agya gyefa card nom ne adeadeɛ deɛ ɛyɛ a mo nso moyɛ no kakrakra. Kwame, gyefa card deɛ obiara yɛ, sɛ woka kyerɛ delegate sɛ ɔmfiri baabi a ɔwɔ mmra mmɛtie w'asɛm a, wontumi nka sɛ worema no akɔ kwa. But Kwame, sɛ wopagya sika kakraka saa aka akyerɛ obi sɛ gye sika yi, na Kwame, ɛna madi kan no akasa, ɛnoɔma a ɛkɔɔ so no ɛwɔ special delegate no mu no, wote bi a, awerɛho. And Ken, problem nyinaa ne sɛ, ma mo mma yɛmfa sika ɛntaese mo na mo nkɔto aba a mo use mo conscience, na mo wie a na police station foɔ mo asan aba sɛ mo ho kyere mo, ɔmoa mo. Foot soldier, foot soldiers no deɛ mo, ɛyɛ mo ɛna ɔne mo ɛɛ mo ani ahyia a motumi di nkɔmmɔ. Enti montie message no a ɔde ba no na monhyɛ no animuonyam. Na nnwumasɛm a ayɛ mo problem no, Ɔno ɔbɛtumi ama so ate koraa to the barest minimum. Eti Kwame, saa distraction no a nnipa bi ayɛ wɔn adwene sɛ wɔde bɛba no, ɛ, wɔbɛyɛ dɛn? Ɛnsesa hwee. November 4th, biribi, Nyame bɛhyɛ ne ho animuonyam. Na ma menhwɛ, seesei nneɛma ahodoɔ a ɛgu akwan mu no, yɛ Sir John ka fear delegates, ɛɛ deɛ na ɛma monya saa awerɛhyɛmu no? Kwame, police station foɔ no, sɛ nka nyɛ Ken ɛna ɛwɔ paper no so as a, a presidential candidate a, ɛna ɛyɛ the usual politicians a wɔn kɔto aba a, Nka Sir John asɛm no bɛfa ne 100% sɛ fear delegate but polling station foɔ no ɔmo ne Ken adi nsawɔso akyɛ, ɔmo nim no yie, ɔno nso nim ɔmo haw ɛne ɔmo brɛ na ɔmo mma opportunity wei ɛmpaase because ɔmo nim sɛ wei ne nipa a yɛdeɛ ɔte ase, ɔnim yɛ haw, ɔbɛtumi biribi to yɛ a yɛkɔ no hɔ a ɔbɛtumi atie yɛ asɛm. Na politician no a da bi ɔmba yɛ hɔ a ɔmbɛka kyerɛ a na ɔma mɛ biribi na ɔmo kɔ no, ɔno deɛ ohia a na ɔba wo hɔ. Eti Kwame wohu signs ne clear and I'm happy. Kwame sɛ wo deɛ ɔpa a monkɔ Ashanti region. Ekurom ayɛ din, polling station foɔ nkasa. Wo ne obi adi nkɔmmɔ ɔsɛ me deɛ mepɛ sɛ yɛbɛyi me din afiri mu. Kwame that should be an indication sɛ Sɛ nipa no nto ma obi a ɔyɛ eh, establishment candidate a, wɔn bɛka no plain akyerɛ sɛ yɛ deɛ sei ne yɛbɛto akɔ. But obi ayɛ koom no, Kwame, it should tell you something. Ah, obi ayɛ dii na kyerɛ sɛ eh, asɛm no ba frankaa nsi so. Saa na ɛteɛ. Obi akosɛkosɛ hyɛ ne tirim. Nti na ɔbɛba kóòtù no, na ne kosɛkosɛ no ayi apue. Oye, oye. Na eh, sɛ moanya hunu sei, moka intimidation nom ne adeadeɛ, deɛ na mo nso mode agu akwan mu a eh, mobɛhwɛ sɛ saa intimidation no ɛnkɔ soɔ kam eh, November 4. Kwame, police station biara, sorry, eh, constituency bi a ɛbɛto aba no, ya take eh, steps a yɛbɛ make sure sɛ yɛma deɛ esii 26 August no, yɛmma ɛnsi biom. Enti yɛate sɛ binom nso so a apply for proxy, na proxy na wɔn application na wɔyɛ no, Kwame mu tie na tie ni o. Obi wɔ hɔ a ɔtu kwan kɔ America, ɔtu kwan kɔ UK. Party ni tumi tena ase prepare proxy ma no, na ɔno party ni no ayɛ affidavit asan wabra ɛmfiri nipa no hɔ. Saa nneɛma no, Ɔmo pɛ a ɔmo adrɛse na so ntwa. Ebi ba police station bi a saa nkorɔfoɔ no yɛ mma ɔmo nto aba. Ɛno deɛ they should know yɛ mma ɔmo nto aba. Sɛ nipa no prepare ne proxy firi baabi a ɔwɔ ɛna ɔno ade aba ɛna yɛ notorize a ɛno yɛ different thing. But sɛ wo tena ha na wa prepare proxy ama obi sɛ ɔngye nkɔto aba ma particular person a ɛyɛ wo preference no, Kwame, yɛmma no nyɛ adwuma. Enti wo deɛ, yɛwɔ nkurɔfoɔ a, Kwame, wɔn ankasa, out of their own volition. Na saa adeɛ yi a woyɛ, moyɛ yi, mobɛyɛ dɛ ahu sɛ wei deɛ obi na ahyɛ da aprepare na ɔde ma obi aba abɛtoɔ? Kwame, wo sɛ, for example, wowɔ America na woyɛ notary public de brɛ obi a, notary public no stamp no, wohu a, yɛbɛhu baabi a ɛfiri, baabi a wo notorize firiiɛ no. Mhm. Aha. Ɛna. Na ɛyi US koraa deɛ wone sɛ woyɛ photocopy of it a na void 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 adeda deda so. Kwame asɛm no na waka no sɛ wonim. Eti sɛ wokɔtena dua bi ase kɔ notary ɛkɔ commissioner of oath sɛ obi wɔ America yɛn prepare ma no na wo san sɛ wode ba a Kwame ei ɛno ɛnyɛ adwuma. We will try as much as we can ne avɛte all proxies even before November 4th. And again, yɛn nkurɔfoɔ a wɔn volunteer sɛ wɔn ankasa will be at various constituencies na wɔn make sure sɛ saa intimidation ɛne nneɛma bi a nkurɔfoɔ bi afa wɔn adwene sɛ wɔn bɛyɛ no wɔn ma ne ma so. Tìmɔka Kwame me se Eh, Honourable Ken wɔ se yɛnkɔ na obia nkɔ exercise ne franchise with ne conscience. Yɛkɔ na yɛkɔto aba na sɛ ɛkɔba sɛ nyɛ ɔno a na ɛyɛ free and fair, ɔnni problem. Ɛyɛ ɛyɛ good for the party. Mo nyinaa mobɛtoa so akɔ. Na sɛ ɛkɔba sɛ machinations ne scheming bi a wopɛ sɛ wode bully obi na wokyinkyim ne nsa gye deɛ ɛwɔ no deɛ, ɛkɔba saa a, word reconciliation no, ɔnhu ne dictionary mu ɛna wode fa kyɛ no a wate aseɛ. Ɛnɛ ne kyɛ sɛ ɛba saa na showdown no bɛtumi ayɛ adwuma. Showdown no deɛ ɛyɛ power delegates no hɔ ɛna wɔn bɛkyerɛ wɔn a wɔn firi sɛ ɛno ano wɔn awie no. Ɔmo hɔ na ebefiri aba, ɔmo na ebe show nkorɔfoɔ no down. Law, yɛbɛda ase anɔpa yi.